ebi wo hu krom go kumawu na bi kumasi na nyeye beboa baka kumasi a na me kira nwase life and colored eya bajadwuma ya na obete emra ye duru ba bi a ba fra na asantende no sama di kana ka se na dankyira hene ne dwa ho kumasi fo ne ba hye dankyira ase na ba ne ba twitwaja de ma dankyira hene akuma ase ne asema me kan se okonfa noche eye awukugwa okonfa noche awukugwa de hye ayen fani ni agrokra desene Christopher mfa Yesu din ni agro no sa ne yenso okonfa noche yen fani din eni agro eti obi obegyina baabi no akọ okonfa noche din a wan mo ni ye no je be fa ye ho adwen ni ani mpanyi akasa doma hene sene wunya adaje etimi nya asante ho adaje no Yesu yebusawo wo maame ede ba de pan ne timi ku maame a as a judge wontimi hwehwem ema obi ehudie ku maame nanka Ghana etimi ka bi ma because according to the statement yehu ye no ye say wo maame is alleged say wo maame ebra na musie no na ni ti entwa so na ni kuntusi ena na oda de kam eyemo yo na ndo mahina busanti na mana popo wo atumuni akasa unse do mahina ono no ba no atoatum ba ko boom onim se ha na asem no okọ ne baby. And let me tell you for your information, do mahina will not be silent. Say stupid one ne kasa nyansani no beba be man answer ne kasa ni bia wo so se mo amunchu mutie no mutie do wa mumfa adwene ni ani ewuram ehwe biye osuro tu kokokokoko okami wura okami bia obi anyo ni ade awo ye odi jiri di keke do man grow hene ya wo ya bi project so do obi atum a eni ye wa fa nyansa onim nyansa kwasia akiri kwasia pa no woje etomre bia batan bitimi ka kyene ma se mesi obi kam ya mamu mfi no emene nkura no mo nkra wo ma no mtimi ko fi ba asante ntokwa betimi asi adoma hini wo kan wo nya wo ye nyenya mesi da eye bonsam sunti mo mfe kire ne ngantenze o ma se suma mfi ni mu as a high court judge ya ka wo ya su ni ya da ko ka wo dia ya asu dia no nti na obi di asam na woni wo mpa etimi de betena wani mo hwehwe de ato ba bia da no mo kra men no mo yo ankan sese me ka twi ese me ka kire pon na so tia me agunsa wo kire pon mu dada asama me be kan eye ni bresam ewa ukugwa asama me kan se okonfa noche eye ukugwa okonfa noche ukugwa de hye ayen fani ni agrokra desene Christopher mfa Yesu din ni agro no sa ne yenso okonfa noche yen fani din eni agro eti obi obegyina baabi no abo okonfa noche din a wan mo ni ye no ye be fa ye ho adwen ni ani mpanyi akasa na na adwuma mbedu oye mo ni oye doma hene ote doma kasa wo kasa no adoso wakasa ma fedie abeto okonfa noche enite ye be kiro okonfa noche na se ni a kiro ni a wo betumi akwa akodu na na adwuma mbedu enye se emema ni ba bia o wakasa bebre wakasa ma fedie o ya atutu bi amane yen aye okugafo ya kiro se okonfa noche no ni awaye bia no eye no pre yedi kan pese a kiro se amamre ene ejapade wo ha e wo konfa noche dim no o ma ha o mehu asema me kan se so be se do ma hene se wanya ukasa na se wanya ontopa okumba bia emfa ewukugwa edin mem emfa okonfa noche din emem o de wo se wo je wa amamre di awon asem bia ewo doma no ogidi utumi kan se wu pia okrama eja hye na no
edi wanim ende wugidi na konfanochi a waye niema ante se a ye woni history book na wabedi hiri na nsen ya wo se afedi konfanochi niema oye no aye ntro me ka cho se wo pe ebi ehu a bre okuba be sine ye wo people so aye ko ekogu nsan ema nsuo pie fi efam ba na doma ho nyina benya biasa ans e dia koso mo ho yare enti wu bi da enka se bi ni ho bre okuba na be tia na access man crofo na mo mehu akonfanoche etu dawro e ma ne sensen ho a antofam ni nyina ho a wo pese ohu bia bra enyina doma ho ni me masam bre okuba abe kaseti akonfanoche e ye chiro ya ebetunya ye na obia crowd ya nyama yi se akosi awura wo ye sofo na utumi keka nsama ense se sofo kraka utumi bue wa no se nipa bi ye mprampa na wo woni mbabi a wo fi anaka ni nyina na nya wo woni mbabi a wo fi osofo kwasi awura woni mbabi a wo fi wahwe wase fo awie ana wo beka obi de na wo de no crowd ye no beka ho asem akire se utumi tutu nsam bia atwene dia ya pese ye betutu amane ye ho esan se betu bia tu bia amampa bada ukugba de ye buade ene ye bu ye ho enti ukugba mpanyifo enyina bonten enkasa kasa hu ukugba hene bia ni ho a obegina bonten abekasa tia obi woni krom ala kasa onpelfo tawati kasa aniko ukugba ha ye wasranfo ha ye waduanafo ha obi ani ho a na no betra akọ obi kroso eni tie na ye kasa tie a kire na na agima mbedi se sa wo pese enkwara na sa wo pese nkrofo bu a ese wo bu hu di kan no ese wo bu hu di kan se de wakasa bebre amana bedu okonfa no chiso ye ba be ya mamre bebre e wo sansensem na amuguso keka wo Ghana ha no ye be kire mu se okugwa no enye baby ketwa okugwa yo mante ase okugwa te ho dada ansa na nkro bebre bae wo be he kra no na da ma ho no okugwa fi ase no na mo fi ase no ente etiatia ye kan kire wo na na agima bedu aye do ma hene se sa samuna wakoka no se okonfa noche anye an aye sikagwa kofi enfresro no obo hu muso esansan bi wo ho a woka na wote wo nkwanda so ya di si ha aka kire Ghana man nyina se obia ni ni fi asem anajima bedo wo abakosem wo kroma ka wo de enkoka obia wo na abakosem no unim ho hwe wako school wo ya humanimfo ye nim se nyansa nko na adwenko de na ka yeto ni enim se wo ni nyina bi na wakasa esan se wako school kasa yes raw na wakasa wo fie na wan tra bonte amma esan se ye ni abri ye pa okonfa no che no obi odi ni din be di agro no ye ni be di ni pepepe na yen so de ye kasa anya se ye twituo ana se ye twinse kan na mo ye ne ye nananom be kasa na mo ambe hu senkyere ne ebesi hwa ne wante wo nkwanda so hwa na wano am wan kote wo na nkwanda so esanse ne awo ye no o keka kɔ ho ye amamre na ye de akiro akasa akiro se brown ho ase se ahenie no enye tetede no a esese kyenkyena obi bu wo ese wo bu omanfo no na omanfo so di obuo ma wo ya no besi ha na doma hene hwani yie na wan kasa ntia okonfa no chibio ni okonfa no chia ye nyina ye nokre okonfa no chia ye nyina ye nokre oware buo no le si yi ode ne nan ne tutu mu keke buo se wo agima be du betumi do na atutu ebuo mu enti hwa ho ye na wan kasa antia okonfa no chibio esan se o kasa tia okonfa no chia ye be fa ye ho adwen
yɛne mpanyin bɛkasa yaw ɔno so pɛ sɛ ɔde ne ho kyerɛ wiase kɛkɛ papa no wɔ ni hwee a wɔ ɔbɛtumi aka sɛ ɔtumfoɔ koraa te sɛ ɛnɛ sɛ wɔsuro ne kasa ne bia wɔsuro ɔtumfoɔ sɛ mo a motie no motie no waa momfa adwene ne ani nwuram ɛhwɛ ne yie ɔsuro ɔtumfoɔ kɔkɔkɔkɔkɔ ɔka mi wura ɔka mi biara obi anyo obi ani ade a wɔyɛ hwɛ ɔde gyini di kɛkɛ oh sir me ka wo nan sɛ wɔde gyini di ne tirim no ɔde gyini di ɔtimi ne di ɔtumfoɔ atam da nemum na sɛbi ɛnyɛ atene direct ne kyerɛ sɛ odi nemum obia constitutionally obia anyɛ ɔhene bia ni Ghana ha sansa mo sisi so nti obi ka ɛno ɛkyerɛ sɛ so kyerɛ sɛ deɛ friend ɔhene no ɔnyɛ ɔhene me na me kyerɛ sɛ ɔka ɛyɛ dɛ okay ɛnsisa akonnwa akwasi buroni a wɔno kyerɛ sɛ wei na me yɛ sɛ no wɔno na ka sɛ you are a king ɔno na no duru dwam dɔm ahene na no duru dwam wɔ baabi a dɔm ahene yɛ obi a sɛbi ɔbɛsuae a ɔba ha before you go yɛde ne firi wei asomnya ɛne ɔhene ba nkɔ ɔmo a wɔn yɛ wei fɔ no aduanafoɔ no ɛde ne ba bɛkyerɛ otumfoɔ asa ne wɔbɛyɛ bibia wɔayɛ no wɔ hɔ amammerɛ bu saa na teɛ dadaada nyinaa nkora na mmom obi wɔ hɔ no ma meme teɛ sɛsia yi medi hene a waa woyɛ me ma hene na medi hene wɔ anim no wabiri mɛhaw saa mɛtetew okufada na sɛ wura ɛna mekyerɛ sɛ ɔman hene a ɔwɔ fe so mene ne twe ma nso saa na yes ebi otumfoɔ kora nim sɛ me na metwe saa ma nso no metwiri yere dede na me naba ai metwiri yere dede na me naba ne ati komoti na me piti ah na wi afia kenta kɔkɔ no ono no yere kɔtwe me ne twe ma nso ma konwa ho ɔde ma boga bi na konwa mu fi me na me di akonwa no me na nanum nyina ade akonwa no bibia ne abusa obia ade amame ya yekosai na ɔmse fesori nse ɔno so ayi ni de wa yi de ɔde be ma no sa atra bisikasem ne ade no ada hene isikasem mu no one job brabo abede wadi ne o men kasa oboy na me no de wodi mu ne ma nkofo ti nkurase ye se gotumfo ehuru sa ne ma no a bom fesori wo wodi krom wo no a wo no a o what's all the fuck me de ko na ya tuenu mampon hene nom na o matrase standing committee na ya ko ni akọ no mabo ya to agu monko na mko hunu mu wura na mo sampa de chewo case ya di aba ya di asem no o mu di asem no maka se sa ko wura o ko pa de chewo ansana ni ba na nya sa ko pa de chewo ni akọ ni aba ni asa twa do the petition dey aba hu se we hina ni ye ye de amansu tahire yesu we hina ni ye ye de man be chem hine o ni ye ya kwa afede man ko dwa to sa mabre man pon hine mi ko ni fie o hina na owo ajuso first no asa na afrani o eba sa o hine no ono na ni nuane fensu hine according to nkonwa asem no ni nua kuma no uri dwa to no ko ani mi ko dwa ben hine ho we gina omun kai say ya mia wo because said na mi siam tie no na mi da fom okay ene sa che enchari beti na mi kwa mi da fom enti wo mun hunu we ano men tia se o da fom mun hunu we ne say men kasa dede mi nya we bia me na no sikadwa sikadwa no kra no e bia ba soso a you know me tia me kakra because I'm a historian and some people even first abron champion the first time I was ni Akoso afibia it started from 1950 people don't know history ankasi asoso sikadwa and I answer that ankasi asoso sikadwa because when I made that statement with due respect with your humility
You see, it is the embodiment of a group of people. What you say? In there was one Asantehema of 1857 to 1884. Ampem. 1857 to 1884. Na kwasi broni suma se banko fasike dwanomra. Ma me na ka kira be se. Oda he mo hwame sa benkum. Moko ka kira broni so ba ne me ankam di benkum be bona sum. Sa bren so benkum no pese o kire se we atantane bi kura. 1857 to 1884. And the next one who came no a chan 1884 to 1917. A chance na kwasi broni ba se benfa sikakoko no mawe. The one first kakoko na mano dia. Neba ajiman prempe no be de ne beko. Hello, ya santimanim die. Say ya dis kakoko no pa konya no be ma die. Ene fa mba no ko. Na mba no so de me ba no nko abeko die. Mekobi. Tienu eyo. So a child died in Seychelles in 1917. So kai ho say santifo no santehene proper the first. But I am fa akonya no mamo. And your family over the Meko. Na ne mammy da hair. Saw them by the Cordia. Miss Mekobi. Na yasan toa egoso. Ego Casabe, my banqua and co. And your mamma Basso Kobi. Na Santifono Cocasa hair. Saboda Mundi Yahinebeko Babia, Yaman Nantifum. Baswani say on in a mammy. Prepare the first in the mammy. As Santifo Baswani say Bapampum. Baswanu Bapampum. 1896. Huh? Baswana bapampam. Every ha kompoano. Baswana pampam. Because when I say ya this kakoko konya no ba ma wo die. Ora ni opeso because a embodiment of ya santemane. Wonsaka. Eno ano no. Comfort no chino say to the first. Bra bebre nyina no. Ba bragu. Mbacha wo ti ase. Ndani beso abehene. Sika ganti. Say ya de ba ma kwaku kra no say ya de ba ma die. But as at the first one from Kumasi to Elmina. Make up a job. Apakani, what to be done? Let us almost cherish it. And somebody's Kakoko no Bamount here. Bamana Nantu, Bamaba Hina Nantu. Anybody might be swano. Okaja has some kitwa. And the body be called on by Sandy Belmoano. Never get here and say, hey, Uncle Foy. Mujaba Hina no man or her. The Bequan Baba be Nanko. And now I'm doing Sierra Leone. Sierra Leone, ne kwaku kranum ina fa shopoko. Ba kwa chiabe. E be ka je se ha ba hunkrofoi. Ba fa fam. E ba mpoano. Ba fa ship. Ba Sierra Leone. Be ko ba nyina no. Be obetimpo. Be obetimpo. Mo de mo ntena ho. Da kro ye Sierra Leone ha no ba betwa ha hia. E no ti de ma am de wom ko Seychelles. Ibaka jese nkrofo mbachi wa de bara hasantefo bechiri nsuo madware be nim yo bechiri be nim dware sati na ndo am ko Seychelles o za Seychelles ne ya island enti lo ya be madware nsuo ja hwansuo ne bra sansensuo de asantefo ni madware ya sam prempo ko no nko sukuda no nim abede prempo ko trans Seychelles sunya ngoma prempo came back as a scholar history mystery. So I'm golden stool no. Sabi kafracho Mr. Matiefo. Under no circumstances says obebuna bonfia Mr. Meka. What I say? It's like you are not a Jew, but don't manya womo akno abonfia. Memu pamada kana bonfia. Sir, because a pamno adaka from free Levite fear. If you are not from Lewinia. O don't say some say bekiku. Nanyina. Abo obi hwe ho. Onye Levita. Ebekiku. Hwe apam no one pensuo more than about 10,000 years. Ndi so ba won say wase ye Levite ni ana onye Levite ni a. O do so say ya ankikiwa. Mose no mabeso. Go. Now the Asantefo golden stool no. So onye selected royal from a certain particular year. Want him in Pejada. That is one of the mysteries. And want him in Pejada. That want him. At the second for not a LDC here. Muhammad Ali Cassius Clay. We are seeing now what the Henry or Bagana Hammer in the 60s or Obetimakutu. Oh, yeah.
When betim excavator ben caterpillar ben no betim get. G company na ya hospital no. The friend G eno na ma we no. Ya de ayasabia na to omo. G no. G ne si. Company the G. G no kra ba ya no wantim emfa akwase broni mfidie nyina wantim. So the golden stool no even at a time no na omo Sierra Leone no kra no. Na kwaku kra no fa ship ko baba mane bare kwaku ba aje ade no banye benye the goddess you cannot untiminka asante abakosem untiminka asante untiminka without the goddess too because even in 1817 Badrich Babetran 1817 very nana lie Ramsia Hana yo Ramsia na ye wuram Adum Ramsia na ye wuram bebe try abrofo no me baka ho bi ne be man formation down the line such as Makati tried it 1822 to 1824 nana lie Macklin tried it nana lie Seganet Wesley tried it nana lie if I Seganet Wesley or Shikumase Seganet Wesley and a friend Sagranti war Seganet Wesley. What is a tuatu barrier? What is a tuatu barrier? That's asemasi. A point in time, no, a brofunu nyaye. Say, but the bibina kwashe adankwa mekwano so ho. Barekesi. Ne be omunya information no. Na brofunu organize ye. Say any adenche no papa. Ni wo. So they brought troops from Nigeria and Liberia. And I don't know na kwaku kra sunsun bi si kwaku kra so. Na kwaku kra ko yi free ho. Because the kwaku kra nim say asante for no o man le ambush wo bare. But kwaku kra no suro say wo man om de wo mbeba no. E bia na wo man ho odin be bro asante for no so. Nti abro asante for no so a. The be kwa fiscal. Nti anadwena sikadwan kwaku kra san kofa de kosie. And the sikadwan no ye say se kwaku kra no unya kwaku kra ana wonkan wo ma ontim fa no ho bia obatima kwagina sikadwa no ho sei uhu a obahu no sei bia ye adie bi na da ho you know eti kwaku kra nko yeti abrafo no nim se de ye atwa ha hia o na de ye wie asante fo no ku abrafo no bebre wo mo troops no ene ko fa tuato bare eye ntankese wa asante man tuato bare. So the goddess too, please, with due respect, don't underrate the potency of the goddess too. We should not underrate. We should not underestimate the gold skagano obetimwaye. You know. Because never be brave or ma. Ya aduana fosi. Mimi aduana ni. Ya kan. Na kama ni aba afase na ni jetuana na nyesu mi jafo. Baba nim Ghana abakose no ni be pese be hu. Kramani a oba ya ne jetua na no enya sumija dinya duana no enya sumija efri asumija etoti asante ni da bi o say asante man fro asante fro asante man meboa kwama obri ebu atwima ntwiko bia man fi obri ebu anu nyina omu firi kwama ha ena omu betena ha omu firi asante man no betena ha asante nim ni ayeye ya heda bu ansem ano adaache Esrema mpanyin oteso masre minister se wo ka ni bre etomre bia batan bitimi ka che ne mase mesi obi kam yama mu mfi no emene nkura no mo nkra mo ma mo timi ko fi ba asante ntokwa betimi asi adomahini wo ka ho ne awo ye nyanya mesu da eye bonsam sunti nse kire ne nganjenze o masa asuban fi ni mfiri ni mu as a high court judge de nka we hwa asumdie ze gwa za to bosum ka wo de ya asumdie no nti na obi di asam na woni wo mpa yetimi de betena wani no hwehwe de ato ba bieda na omo kra men na omo kofie na omo akonya asumdie wo fie enti nka wo de wonim de na duro ana ohini bia so sa nim nyansa ma na dwene so awurade asa de ahini aka ho nti nka wo de ade ya asumdie de ka wo na wo pere se mra ka suko no ma bi nkase na nko ba social media betufu se set se sentisa emfa aduane mre na anya hwe mfa maye ne etie ne sa asan kura de animonyam ba nipa busa de no ndiwe no wo kirem de je ha ko de adwene ntima nche ne sa ha ko de ahini ntima nche ne sa na domafo so sa ne ma funu we no so mun ganja mun nanansa de na wo ye no aduye ne ba ka wo wo de office wa bo wo de doma
me pa cho na moy di obi di tuo ba mo so ntokwa wo di obi tima ko a na ne obi fa akira akosi wachi bekum nana ne senti no mo ma ne ma mo nse kire no Bible kura kan yo sin ntokwa mfiti ase e te se nsu anu tue ndi oham ne nyanya ekese nana twaso ekase nsu anu tue a wo te ase e te se nsu pipe ketua bi na beba o se ne do ma hene ye nkete bozi ebiem da kuru bombozi nsuo ne puba sa ya wo wienye to so oham mfiti ase te se nsuo anu tue to oham ne nyanya ekese no ebetumi a twaso adai ti jesa o kakra no adwena ba so ogina simpie so no wantimi ama opem so ya akom da bi wo kase se ya to nipa o manhene minim kura be ye adioso 70 amanhene asamete se da ya no difansa no ye o manhene na amanhene nya se wo ka no kure dia 70 nya ta da ya no a se wanya manhene bi dia na sila abezo ne ye pe abrane manhene ba ko wahene enchen no ye do ko mampon zezi a odo manhene enchen mampon ahene ne manhene ba ko mikrom go so manhene odam pamu wo manhene ahene enchen no ba ko ndi adai die na oji ne wiase kofuo bi ba wiase saa no abeye saa bato no nko ekọ no no de dodo abom ko ye gya ne din atonkonya ho saa record ni bi no peso sete ade mfa ye so ye bese ya ka kire ne se wodo a ebeba na mpanifu enim mra wo kuruma papa ya keka nsem bebrebe bi a kire se o percent tokwanzi de o kan ntokwa no besi wa keka nsem bebre o kan se obetima ye bibia na se ye bekunu kura susu obekum obi ozaden den na owu kura o pe ozaden that statement ne be da abonte o mu hwedi obi antimi anka ne hwe wa keka ka statement bi a dia dance ye befe se ne a wo hwehwe nie benye ha asante ne pasum die ndia onya buru nyina hene na o ya buru nyina hene kura wunu dodo onuru asante ne wo so oti ase no emza ne hema kura be kasa se onya buru nyina hene wo ya doma hene di doma baako e de se mikuro mu mem ndi wo so otumfo so ope wasem no kasa me wo fa ase bu asefo nkwasiafo e wo nyina amomo metofo nkwasiafo nyame soma mbaabi onko mikuro mu go so nko fa menuanom salifu 11 mu enfo mo nka ho se musom ne nkwasiafo onko sankole nkofa ne nkwasiafo membe kuro mu abaabi awo ye ma we nu bi anka ho onko afu mem omo twa mo a bonofo no wahia kakra no a emra doma ho a mo beda you will sleep wo beda eni kwa say yes anya wo beda asa doma so mema ho oh na ma cheche ma me gasa mema no te so akogwo so okogwo so ho mema ne salifu 11 no the salifu 11 de do ma no wo go so a me am wo fasifu ni e go fa bo ase abodamfo nyina aba ni e de kumase abodamfo nyina akọ ye ma nkura wodo na ya modin mo be ye mere because ni awaye na obi aye bi etimi no nyina na akodi adu ya tutu enkan na yeso ye miensa nyina so adu ya tu na miensa baba akoso wa enkan na obi ade ne bullet train ni hia na buro na mu na ma na mu a ba akofo no be de na ne ya ne se papa ya dia wo ye nyina de ntokwa ba so a o ka ma kuro ma ye se de wo ka se mema wo no ba akura na nka bi metoni o wodo ma no wa nka bi akwai se soja obi a ankrofo akoburu soja ni wa ha mo amotete ya nyina ba nka bi nti na wo sa mo se kire ka no wo ye o de na ni ato de mema so so no amu na de ne ka nam ne wasi na wo ye hufuo je obi a wo ye hu je obi a wo ya yesi akukodro ye kasa yesi ye kasa mboa sa ba obetima gina ni mu ne so ka ho ugo pass ma bre o manfo bi o ma bi asabeta frache o mu ye innocent bo no o ma bobo na abaye oyo ne kase de na de beba. So why is he that consistent? Asante otumfo ase ogina so saa de. Yes abo bi e pe kokwa ayo de ne hu twirisi no na ye wura so ayo smart awon so ne so no. Nzo on gare nje no. Awaja no akonkonko. Ange se uta obi se de owuo ba e de nka bomu ba. Etike be hu se wo kase kra ye me kwakubuachi amagimi ya. Kampesa me kasika dua asem no kra. Ke bia nka meba se matese me nua wo hene baako. Wo de se wo mpese obebu no. Eya asante hene. Ne hema da fom. Eya na ya awreho. Obedi akonya pa na oba wo bo achi dom etosa
ya na bibi ho ebi aya ona bedimi wonsam kan ayemfa nto ne nyina yensie ye hema ne kama kama ye wi nkomo bi wa chire ko ya de baba nka nya ngomo na obi asoma ngomo bi wa chire gura obi asoma sisi obeka yi akwaje bosia abreye da bia ana ye jesika bi asom da bi nti no ne awoken ntu kan de akochi ye se ye medwa otumvu ana enzi wa asante e kire odoma ngoma wodi na bagan abefa na sante kase odo ade a ena ma ye nuanam tafo no bebiri pe yasem no ye kase ye do wa de bi anya ye tan ye ne yetim kase ye do na wusisi ye ya ye nua na ya sa beta wagia mo wasisi ye nua ye asante fo ye legend ye no ye kase ye do wa ye betuma hu se ne awu ye de wusisi ye nua pa na ya sa ta wagia mo wasisi ye nua no ye no yes na ye nua na ekowu mvan ho sa na ye do tra koduro nduti meka bibia mfasi gadwa ho me ye nansole na sa me gogu batim tie me behwe wo de tuntumi ya black ade tuntumi ya ye bonsami me behwe na manka gold net hyanshan ne ho de won se bunofo na bi nso mpede wo ye no se ye penti kura no a me ba to agudie ye de kobia ye ni je lovely place tuntumi ye de kwa yiye dizwani jiwa yi ntuma ho a enye ye kokko ye de kwa wedding kwa yiye ba awre ho ba onyai sa ade na wo ye ompe obi nkanjire ne se position mienu eda ne so digeni kwanse yehu ne se me wa mma hu se obi di asem bedi wa ye bias ne wo ye ya mma hu se sa asantini kura ba na se niye na ohunu so ya asantini de hyekan a obebu adia no because woni akoma pa a ye de treat asem hye no a okọ ne se de wate no a na obi aye ne den asante aye ne den o asem na hyase kura no so obi angoka no opi ayi ne no ya den a woni ne nyepe enti mpere na no ya kodon kansa bedu ukrom wota camp no mu twon sasa ne obi bra wa communion omo ukrom ni kura ba ho pia wa de hye wo ma na nam ke omo de ya omo nyene ono aso ogbo no ho ban no ohun ni pa odo no wa wada ti go say kokko na menje yi onso ya santini de hye o ndi ni kuro mo ha na apia firi wo se kodwo nganza so santini nya ne opie no abona ni tuo ya adane asem ya obaye ya na ni abotuo ya ya bona ni tuo sorry anyo na the ball ya bona ni sign no sign ya edinfo na bi na omo sign abai wo kodwo nganza ya asante frem na mama bra papa ko firi ho asante su die na de ntine maame na firi ha nti won se ma bra hete pa na nso so ya kan ni de shet konkono waji mmoja kakra be fry odi asem na se undim ni asante nsi akan obibiem ni pasa na ye ni nkosi akan ye kase mfra no mtofu wodi ni wokurum ha nyina mfra asante Ghana no mtofu wodi ni bobo na menka nje that lumba na no your tough ye so firi na omo ngo ma beti wa yie ho keke obi awuo no funu no ahete kura che wokurum ni pa bi obezo oba be star obi ayi na yi kura ndu na wotwede ndu no vigil keke o de sare ne ma ne ti ni obi wo ha men no je na no ya papa ye ono so asante achima gugu ana abrante enya asante ma chidede omo so na ye legend aye kan mtofo a wa obetu yeska akohe omo bi wo de ba he politics ampanyi dada akofo ofre on gwa de fio wa kan wo de kwa he sini twafo majidi na akope ba bi ofira na ase hwan na akope bi wo hwe abesi he ndi e be sere ade bi wa onya hunu se so a fa ni die mma wo de omu na on shell ba se wo ya za asem mra san enna mra ne ani bia ba o ka sante bo wa nke ensem bebere o ka sam na okuro ne ka sante kuro hu said ye de ada da mpa agi atum goma beje wo da so ma ne aso tene ba wo betu sank was I in so was some evidence there da ho ene ngane no a ka da so bo so followers ne tene ne nam ne ni be ba pem ne ye to sanum sa dede na beto na so unya ne agina wona hohora na kuru na ya amamfo ne asome ya na akotena ho na no ne obeba na be bo history se unum kwan fa so adoma abeda na ya omde kan ne bi do ma hene owo so ane afa ni basu masi be ye ni amon tie ye wuro pizo tumfo se etu ababio 1880 ni abone sa ali akire na ne bu fu isuma na safo ne ne mama kotam na ohene awia kete se na ma o ma ne na kotena ha na ada ne bibia ho eno na ahwehwe bi na se no si a wo ahoden we o chi awa yesi no de koto twede ana de o chi awa yesi aso oboto asha akora nsem na da bia wa yesi no de koye de
as o mo yem panimfo yem pese ye be ne sa but the tomre bi so a ye ntena vie man fa ba ma wo ye na na ani o no bi ameka se be ma ni vie ano de ye mpene udi obedi di atam wa abonten adi hwe na no konfa no chi apem so de na no tu ma akọ he konfa no chi misigedwa na na mi o adi ase ntimi de udi di atam na adi fa ba bia memfa ho na ebeduru sigedwa wa mentwema ama abete ne ni kwaso to waso mama me manya asem na sikagya ntena se ya santena no ne priority oh na me ko me tia se besi ne se ko fi adom asem wan fa na asem anya wa asem di besi ne ye kan su a o waja no ho hu su mienu wo wi ase oh hu no su mienu wo wi ase nti we ni bi no no bi aba program na de we pra se bi wo se propaganda ontimi nkan ho hwe besi ne propaganda no te ase se obi nkan wo hwe ne awuye uzi sikadwa yi ebedu dem 2 days dia nya agoro se sikadwa tim bedu dem 2 days a awe abosen abegina so dia afra nya agoro ndide na ha wo ho se obi so wo sikadwa so wo ntia ase abesi ne mo ma ne nye sa na asandefo ni nyina adwa enye de ese omo se ha se de ebi kura ntawantawa e ba binum o enye de se wa ya ma wa abonfo na hu se ye ni bere because first said you start ni nipa pe wa so me na me don time said you omo prapra kru no kura na me ga jo dwan first day me nya ne video no ne ye wura video bi na me ta wo no na chi me de no kura me kan kire go no aye ne me bi ama me ko ado no se wo ya de abe sei na ntina na wo ye ne awo ye nze entasu hine David nso aso sima na adwe akyerese odi wan ade se ota ne na nachi obiri abu na akun no ani nti aye so etutu ma wudwane free aye suntra so wo free suntra so na akọ wampam enti aye nim sam eda ho yaka yatebi enka hwe wadama na yebusa so okun ofen so hine wiafia kantanya ene ne sa history no 4 years ni waka kaka ede dia na bebrewo usano enti bunu champem mwashia a esenka nioma papa mu ye mu si ye kobono edi ye kobono dia anka nioma efe wo bono ani ye mu bi ye pese ye tie anka nioma e koso bono tourist attraction nioma papa anaka mu wie ye di hu nkomo a gas afefefo e wo bono a ye nyine ye di ani me kire ho aba bono eno nkomo na ka mu di o akwanya enye ekwan ba ne be fa so ama aban ye nuye bono nchampem nkoso ene mu wie ye nkomo be ne yedi onsa mo de ye nko bono no kura ya nka ho asem esu ki ye ba bono na do ma yin ki ye ba bono ki ye be tourist attraction ho the economic viability ye bem enso wie ye nya no ne ye ka ho asem mese awon de ye ka ho asem na golden stew ye ba ho na do ma yin wada ma ye do si dibia bia ye nyini ko ye nim ye nyini ma ye chi me pepo anim fere ade na wo ye no mese se dachi wo nyini na abo akokora na atewa ubenu ho exactly if se said ya wo titi wo nua no montem na se bi mpraduasa me papa akoye sa apan wono ufra kwamu ana otutu mu abeduru asante ana okoye no okoto abonofo yi na okoye no opese abonofo no ho bese no kromani waya mani yesa asese bi wo pa abonofo no asem kura chai ya abonofo no ankasa eti se mentimi muwa medi abonofo no so dia ana ekwan bi a mefa so a mesa emi nua no mo tedo oda sai a o maye bi en mefa so sa no woye etu onu a wotimi ni bono hene esi yakambuno ni bomu kura no a okokoto suma hene yakambuno bomu a okoto tachiman okoto nkranza edise ene yakambuno bomu kura ni yase epo bia mena di bono no eso a na adoma hene nyew na obedi ani mu efsa wonya bono ni afes wotimi ni ani mu sadia ade ode be excite wo mu a eye we versus them yanka ne ani asantefo nya ntokwa na menuanu abonofo no ebebre na ye ono an personal interest fire if so they per court of appeal elevation sabi mpradu asasante ni wanya adwuma mu obia sante ni nya judge wanya lawyer on pay promotion enti sa woni sante ni nya de wo ye no a ida se wo na ade pay promotion bi sa ban bi beba no wadidi ho eti ani yanya we versus them ne papa de wo ye di ano odi o na mfatawo ohine mfataw membepo ni mfariye emfataw ne emfataw china sa konya kasia edi wasisuo no
wona nka atwen ma mofra koye no afra ma ka kyem se ba bia yedu no empuntuo ne yehwe enkoso ne yehwe enkola yeyo ne yehwe saa ne oma we divisive wo na afa wo ye na wana betufo na watena nkonwa no ya no mutufo a utie die na wadaru ma wo dia wo ye ne mpagya bono efse mu wie bono nchampemu yi enya bono nkomo ne yedi asante nkomo ne yedi na wankoka asante asem wo ho aka wie enya bono nsem na nkeka eti bono fo minu ya bono fo. How does the Mbapa Jima Bedu Yerbabuamo? Ibusamo. The Mbapa Jima Bedu Yeno. And Mwaban and the Bramo Bonofo. If some movie yes, you can't bro for some crown. Yan can't bono some. Tourism in Mukoshia, yeah, Kobono. And I want a babono. Yenis Uncle Monipo. It is not dominating the conversations that we're supposed to have. Messere menu anmo bono fo mamunim papachi mesendie wono na dododie no a o ya ni ade no nana do ban hene sense mo wati bi na sabi oburu se benya na do ma hene wo hene o da mi be se mo wo hene so ni din so se nana do ma hene de hene so na se o yetimi fe obi nana ye na to wo so been here to buy a friend, Nana. But I don't want to. Baby, not to Nana. 7 and I said 12 billion because it will. Say, a month for the moment to Toto. Now, not as what you're going to. Nedim pack, and in the near my papa, oh, yeah. And in the home brass here, any or donate timber or woman you painted and you pay vessel up to the bedding, said your bedding a sano. You go be better bedino. No person any pan so. Wabra or papa would was so. Call bedin the side. So yeah, can you say Majiris wouldn't another man? Maybe make Macasa where a judge, but one yan. Which you must say, Madame. The major man said, Sabby, so you have your enemy. Now, I don't have friend. And Casantim. Yes, me. Na Doma, Omu Masumuka Joku. Nasa didn't go any in the Zunguni. And you will be a wassom pain. Some your Bruce and I will say what you must see. Ya only Doctor Namui. What did the doctor Nasi? And you better walk a baby person. I'm not done with you at the doctor. Na aden na na kwate bayira homamu a ama bayire amompo enne bayire akusen ya doma hene ekazete na azeti nya mekase etu ze tane ma na wo ye ni nya bibi obeye bia mfata no asakwa zo ni masa o ja no de zabodi ti e wa yese ni wa fe dipakue kakra bi ni wo bata ya na memese o ze na de bia oye bia mfakwa bia de ordinance ano to na e wo de kire na sabi oburu sabi nyaado ya abusa wa boss kwa bia di nkra ne wa so ba na akotokofie hwe akwala akura wonti akonya so jira so wo sekete sa do aya he se do sesa opo omre ne ho ase so obra ne ho ase e ma na ase tutu na mekase a ni bibia oye bia ba sesa nese sabi nanum nse minti onya nanim onyam ese no ana ani onyam no hwere no ozo bia ase na akwara mu dise de kurom oketo an fia no ngo eno kwa nyu nya na bu nse na nse wo za wote ya kurom ofo no kwa bi e sori tia no ta wo de me social media me we